ase ne de nsɛmpa brɛ wo dɔfo no ɛkyɛkyɛ mo nyinaa yɛma mo afinhyia pa enso yɛmpa ibɔ no sɛ afisɛsɛi na yɛnyinaa yɛabrabɔ ayɛ kama obi biara wotie ha no na ayɛ sitie sonko koraa mamema hello mpanimfoɔ nyinaa so afinhyia pa ne adwumayɛfoɔ ha nyinaa ma mo nyinaa afinhyia pa efiri general manager so kosi akuma so na mo nyinaa afinhyia pa Ken the holidays nache na mo nyinaa afinhyia pa afisɛsɛi na ye studio yi ekoso ye hello fm ekoso chen sekra na edomo etie no nso adoso bebre mfidie no nso na Nyankopɔn abone nyinaa ho ban aman a ɛho ntechema wo Yesu Kristo de mo amen adofo no omaye mom paye ye Nyankopɔn ye do wasipi wo Yesu Kristo de mo amen Bible no say ne den so obekasa kyerɛ yɛn afi mfiti ase na ehia wo bambɔ ehia wa kwankyerɛ ehia wonim de yetim ya trase afi muni nyinaa otamfo ntimi ni yɛn so ne den me bɔ mpaye sɛ wasɛm da me akwankyerɛ pa wo Yesu Kristo de mo amen wo Yesu Kristo de nkɛsie no ne bɔ mpaye amen upe Facebook nso a ubenya live ho Deeper Life Bible Check Kumasi South Deeper Life Bible Check Kumasi South ubenya yen Facebook live ho ene me de asempa enam asemo a be show crying asemo a betu gidie mu asemo a be mu anya ni daso asemo a ebetwe abaterade ho asemo a so yesitie ma kania bi beto wanim afi nyinaa mu na ontuto amena ontuto sum esanse ebeye han ama wanamon wakwan onhyehyɛ wadwuma wawade wasitra mu nyinaa no ebeye han ama wo Yesu Kristo de mo amen ene mehwɛ Psalm 91 ena yehwɛ ne topic no our sure refuge ye jan kobia ye timedi ye hotoso jan kobia eni nhamo ye jan kobia eni nhamo Psalm 91 mekan verse 1 de wote osusre ni no huntabia no tena twedi ampon enwuna ase hweimom kro no na wo awrade ni mi jan kobia osusru ni no ena wode no ayewo snabia boni erinkawo Yesu me mame amen wase boni enkawo na ohaw amen wonto madan amen wase esanse wode osusuru ni no awrade aye odwan kobia no na de na ye wotrabia nti boni enkawo na ohaw amen wonto madan hallelujah amen onyankopon anum asem enie our sure refuge siehwe akenkansem kakra verse kakra makenkan ya emaya hotoso se onyankopon ni edwan kobia ne senti no ye wo bamba ewie peye aha Bible no man dedi pefe se so bia satra mapa no yo Kristo ni wafa Kristo sane kraje nkwa ni yu ye ni yu watase treni mu na brabo boni nyina hye Nyankopon ani monyamu a na ne watitwedi ampon ahintabia wahye twedi ampon enwuna ase onse se wo bedua kase a ahunwunu kan de tosum yenu Onyankopon be yeni dwan kobia ne na bandenden de tosum yensasa nipa no wode ne do ahye awrade mu twedi ampon Nyankopon mu na onim ne din na sanse wonim no nti no awrade nso ayi ne yam se sa nipa no obehira no no amana dom a ede bebo no ho ban adom ode betra se ne nkwa na nyina afi so pese ne makoyie ma wo a
ma wonyankopon ye udwane kobia se wanante anante na wakwaje enuro bi obi adada o na webobo ho ban fa ankosha busum fa ankosha wemu fa ankosha diem kwaji bibi sei ebobo ho ban a meka me kire wo sa ne mani nyina ne bambo no enya bambo papa efi say di agodo ho atoso no wo sa wamfa antu anamo entimi ni wachi kawana ase ebo ho ban no wo sa wamfa nsha eni bambo wo kwa ni wachi a eni bambo di oti ato ase no se enya no na edi unam a eni bambo wa na chese wo kwa no afa di wachi nanso onyankopon no ayeso no wo baby a amen me si wo baby a amen me ka se wo nchen ho wuti ne dia obehuru nanim onyam ewo abrabom se ne okakye Yesu kache Martha ne Mary no mini wo sorry ne nkwa no de wagimidie no se wo wumpo benya nkwa na de ogimidie no wo tiasie no orinwu esanse nyankopon bebo no ho ban awahio refuge ye jan kobia ye timedi ho to no so a woni hwamo afi Erade peso ye udwan kobia na man kwan Erade pesa wodini ye udwan kobia anenti tuanamon jidianamon tuanamon a obetima twea be nyankopon tuanamon a obetima hu nanimonyam our sure refuge ye pointed kind the reality of invisible attackers just say one etoshe yenso yemfie ni hu atamfo yemfa yani hu won wo hopa the reality of invisible attackers one etoshe yenso ebo won wo ho wo de hwe Psalm 91 yanje verse 3 no wo say na ono no obeji wo free afidi sumfuo fidie mu wo say afidi sumfuo wo ho hunhuma afidi sumfuo wo ho ni owuyade a esemu na chese owuyade ebi wo ho edi nipa dem hweyimo enum no worinso anadubumbo bema etunam awiakete onse wenmu ye yade a etoshe nipa so eniema ehurahura nipa menipa ye nia enseso ye no se bema etunam awiakete hunhum acha no hunhum sekan a ye atamfo no to ede ba yenso wo se ye ye wato erade so no wo moto ba yenso nanso entime nya adwuma hweyimu ensia oyare domo enenam sumu ensayade a esai ade awiakete enya na donko ebimu sorry a wose wo pese wonya waji a ososora na dumienu donko no bi na bompaye wo bosampaye na wo pamayifo o gasa mayifo nante awia trona cheha amia hunu se oyare domo enenam sumu wo ho ensa yade esai ade awiakete eno nso wo ho enti atamfo no esumu atumfo mai bonsa no enya anajo enkwa no me ye adwuma no pa ye adwuma wia ye adwuma anwumre anenti so bia dada se o pesa pamba ifo firi uncha anajo dum ye no donko no me ensa no asori abompa ye ebe pam a meka me kire wo enya no kresa na na panso awia nso maifo no wo ho wo se yare domo enenam sum ensayade a esai ade awiakete hweyimudu no bonere nkawo na ohawre me wontuma dan amen wo how enye dan enkan emme wontuma de en dan na say wo how ekonkrofo
into madan e kon krofo fie e kon obi o say me kodana mo adin afa me sorry ye no asi abome ai hwe yimudu mi ensa ubenanti jata eni inhurutia so ubetie jata muruwa ni otwease so won ye hunhum jata o hunhum otwease ejira homa bayie baybonsam esum watumfo wo eye esaniema wo enti saniema nyina wo ho aye no kure bayie wo ho baybonsam wo ho wo etu aduro wo ho wo din samoni wo sumu awiakete wonteda obi awiakete wonam wose okotia bibi so ne na ho akotia duro so ne na ho no enti no sa ni bon ye nyina ekoso no kwasem ne se apamfo from sisu dua se eye no kure se wo mo ho efisofo nwa no eti ensia Ephesians chapter 6 ye can free verse 10 no wose die akire no momma mo honye den awurade ne na hoɔden tumi mu monhye nyankopɔn akodie ne nyinaa na motumi agina ane ɔbonsam na den adi asie efiri sɛ enye yɛni mogya ne honam na anya nemom yɛni impaninie ne tumidie ne wiase summu atumfoɔ ne ahohomoni a ɛwɔ soro hɔnom wɔn ne yɛni wɔn anya enti wɔn sɛ ɔbra no ɛyɛ honhom abrabɔ wiase ne nam no ɛno enipa bi wɔ wohyia wɔn a wɔn nyɛ nipa wɔn yɛ agents of the devil ɔbonsam nkorɔfoɔ ti no ɔse yɛnyɛ kristofoɔ no ɛnyɛ ne honam ne mogya na ɛwɔ ko sorry aso woyɛ kristo menkasa asma nka wɔyɛ menkasa no ho eda wɔyɛ me tamfo paa yɛsum watumfoɔ wo tamfo paa ne ɔbonsam ne nkorɔfoɔ wɔse efiri sɛ ɛnyɛ ni mogya ne honam na anya egyina wɔ sɛ ɛnyɛ ni nipa na anya na mmom yɛ ne mpaninie ne tumidie ne wiase som watumfoɔ ne ahohommɔne a wɔwɔ soro hɔ no safi atwa mu no wonya akwanhyia bi wonya amane bi a wonte aseɛ wokɔ yadeɛ bi mu a wonte aseɛ atete bi ensɛm bi to ebi ka wo ma wo bato won kra bia wanti asie se eye den na sasem eba eye sum watumfo eye wiemu atumfo no empaninie ni ahonhommɔne a ɔwɔ ɛnu ntina ɔsɔ do homa awurade no satumi nie ne na ɛyɛ adwuma wiase ɛnyɛ onyankopɔn tumi a na ɛde atumi ɔbonsam tumi ɛyɛ ɔbonsam tumi ɛna woni nyankopɔn afa na wɔ ho afa ɔbonsam afa na wɔ ɔbonsam afa ɛne nti sɛ wohwɛ nyame mu bambɔ a ɔsɔ do homa awurade ɛtina ɛnyom no sanatiwa no ɔsɛ deɛ wɔte wɔ sorosoro ni ne ho ntabea hwano no ɔne ɔgyidi ni wɔsorosoro ne ho ntabea no ɛne kristo mu ne ɛwɔ bambɔ kristo mu ne ɛwɔ yɛwɔ pɛyɛ bambɔ a ewie pɛyɛ wɔ awurade mu yɛba point ɛtɔ mmienu. The Redeemer's invincible antidote. The Redeemer's invincible antidote. Nina ne say yen jifo eno akodie ana tumia emayem wayepa. Eche se di obetim do ho atoso.
na homodi abetim do ho atoso na niema koyie yendimafo ne hwan Awurade Yesu ene Awurade Yesu yendimafo ene yagefo ene Awurade Yesu uni nana afi ye wadwen se uni Awurade benante na abamina di wabrabo so obamina di wawade so obamina di wufie so obamina adi wadwuma ne adim odi Awurade besi wanim obama Awurade ayo priority obi bia wo ye bia no anka obebusa se Awurade se na apesa me ye no me pesa me tuko Awurade me nkwa na me pesa me ware Awurade me ngware ana me hunu ba bi me hunu ba ma bi Awurade wono na pesa me ware no ana me pesa me ye adwuma me pesa me sie gina bi Awurade boa me se wo ye wakwansa obehunu animonyam hwe Psalm 91 verse 2 no Messi Awurade se tia hayo Dear Awurade fa me so tro nyom no say me Messi Awurade se mi twan kobia ne ma bankese me nyankopon a me de me ho to so hallelujah amen wase me ebi betima akwa bosom ebi betima akwaje bansa to on ase ebi betima akwaje bibia hye won kum ebi betima akwa anonte wo yirbi ye be kwa tonto oyirbi amaw ye be to roba bi amaw ye be to bibi ne ase fatu kom wase na medie ni Messi Awurade se mi dwane kobia ne ma bankese mi nyankopon a me de me ho to so hallelujah amen one enunti wo eno so sie gina hweyimonson no verse 7 no apem tuto wo nchen na empem do tuto wo nifa wo die wo a wo de ho ato Awurade so wo a wo de onyankopon yo dwan kobia na wa bankasie no wo se hwe apem tuto wo nchen na empem do tuto ni fa wo die anya dan enka wo yesofo na samway anyumi mekan pa oda bia mekan na so kan wia no adi atro ti na nya adwuma ma wo kan wia no akokon ntokwa anu ti anya adwuma ma wo nsakrai wo ma wo nyankopon nya wo dwan kobia eno bankese di odi onyankopon ye ni gankobia na bankese no o trust ni mu wo yi o Kristo ni mapa o hwe na koma yie o hwe na brabo yie o hwe na namo yie o bone brasa o base nyame animonyam nya atwoma brabo nya atwoma brabo o bone bra nyina se wo de be hye nyankopon animonyam hwe enyimu nwotwe no wase me kan free monso no bi wase apem tuto wo nchen na pem du tuto ni fa wo die afi enyadan enka wani nko ena wo de behwe na wahunu abonefo akatua hallelujah amen enya se wotamfo no mo tia haye o Kristo ni me kan kire wo se wotamfo no wonso wo nhwe o otamfo no mfa niema bi metwintwa wana mu nemo wode ba apem tuto wo nchen na mpem du tuto wo ni fa wodi anya dan enka wo wani nku na wodi behwe na wahunu abonefo akatua hallelujah amen won abonefo akatua hwe imudu ba ko no verse 11 no na wahye na bofo amawo hallelujah amen wahye na bofo ayedan amawo ogidi ni mapa bia wo so bofo aha ebo no ho ban eno ni nyame mbambo hwe obonsam no a ye ni na nya no wodi wani hunu no dabi hwe nipa bienu a ekontokwa ba ko hunu no yonko ba ko hunu no yonko ena die wo hunu ni yonko no ototwade na wodi sinanim kim
na de won hunu no otwetwede no a na ada ne de esem fra obonsam yemfia ni hunu nanso wo nyame mu a awurade ni no enu nti se wo ba wo so a na woto twede na Nyankopon ne somu no de abon David to abo no Goliath akata no ho nyina ne moma so na tokro ketua bi da ho nanso nam se na David no wato Nyankopon so nti oto obo no Nyankopon ne so obo no mu an odi ko wura sa tokro ketua no a na da Goliath moma so no enu ti wose na wasana bofo amawo se wonhwe wo so wakwa nyina mu hallelujah amen wonhwe wo so wakwa nyina mu yibudu mienu obesoa wo wonsem wonsem waso obesoa wo wonsem na wonan ampem buo obenanti jata ni nhuritia so hallelujah amen o pese ready afi wudi satanfo nyina so nkunimu a wase obesoa wo nsem na wo nan ampem buo obenanti jata ni nhuritia so na betietie jata muruwa ni atwease so hallelujah amen na se wo fam ni huyi metewo hallelujah amen memma no so efri se wonimidin hallelujah amen efri se oyedan onimidin mami fa nko baabi atrose makase so abofo etwa ye ho ahia no mami fa ntumirika na mami fa unru ho Psalm 34 verse 7 enyum aduasa enan ye munson Erade bofo bo won wesuo no hu nsaban hia no oyeden oje won erade bofo obo won esuo no hu nsaban hia no oyeden oje won ti mu wotwo se mon kanhwe na mon hunu se erade yeden erade ye insha no onipa wo dwan koto ano hallelujah erade akonkrofo munsuro na bibiara remmo won a osuro no jatamuruwa bedi hia na komade won na won wohwehwe awrade no adepa bia yedan afiwe adepa bia mo so behwehwe awrade a wasi afi adepa bia yedan emmo hwemebu sentinu nwotwe imudu Proverbs chapter 18 verse 10 wasi abandon ni awrade din onumu ena otini ni dwane kro no okra no hallelujah amen abandon ni awrade din ni din onumu na otini ni dwane kro no okra no afi fa ho bo awrade eni ni ntua na mon maninya wo dwane ko bia maninya wa abandon maninya obambo na ubedi ahrusi afi wo Yesu Kristo de ma amen sa wo ma Yesu Kristo di wa brabo so na mo brabo nyina hye nyame ani monyamu a hwe wose obaji wa firi watamfo nsam Luke chapter 1 verse 74 mamenka yenkai ho Luke chapter 1 verse 74 and 75 no wa hye yembo se obaji ya firi atamfo nsam obaji yen si dia wotu awrade so a wose awrade se obaji yen afri yatamfo nsam na yasomu a ehunimu ahotie kronkro ye ne treni mu wonanim yenkwa na nyina obaji yen tamfo a wodi kan ni Satan otamfo tosumienu ani mimimimi su otamfo tosumiensa ani bone obeti afri wonsam ani nyarwa ni atete ani ti awrade ahye yembo se obabo ye ho ban afi afri nyarwa yade enam awia ketani anajo owu yade a eseniema awrade se obehwe wo so se wo
Odini yo gan kobia no abankasi a onyankopon woni uhwamo da biara da. Obeko ko ama obedi wasema ma na abehunu se oye nyankopon te asefo. Safe na wutie mi a yehwe our sure refuge. Ye gan kobia ye de ho toso. Ye pointed at the reality of invisible attackers. Say atamfo eyenkure atamfo yemfi yani hu onu awom timi to share so omo ho ye toss me the redeemer's invincible antidote. Say ye difo no onu so na ho din a eso sa otamfo na ama atete ni nyina no esi hu kwan na kutia ye di twato the righteous innovative actions. The righteous innovative action. So what ni ye fufra what dana di kura. Afi fufra here say o mani ye fufra be dead. Or so would see when you say afi wo nyame someone to tunase. O Bible can count to tunase. What sorry kon on to tunase. Wonye obi a obekwa asori eno anse wokwa asori ayi afi wo de 31st night nkwa na akwa asori kwasi ade di afi ne kan nkwa na akwa asori aka dia nko eduru Easter no akobako eduru bronya no akobako nyenya wonye nyamsom ni papa ekuo be na wo dom a wokobako anakọ ne mprensa afi no wo mu hia na awotwe na de wo de wo komprensa afi no nyina ye nyuntum so ye kuoba sa na hunhum abrabo ne tie enu nti se Psalm 91 a edie na ose ye no foforo afi na onyankopon nam so ehirayen. Psalm 91 was say verse 1 die wote wo suru ni huntabia no tena twedi amponyina se die wote ho enye de okosra ho die wote ho ne tese tena urade mu tena wososo ni huntabia no ene Kristo mu ni huntabia no ene treni abrabo ni huntabia no ene kronkron ya abrabo ni huntabia no se wobebo bra ebe se urade ani munyam enu ne be mu atena twedi amponyina se efi se wo hyenu mu yi mo nkro no na wo Awurade nimi dwane kobia ososo ni no na ade na ye wo tena bia enu nti ma Awurade nye wo dwane kobia nye wo dwane kobia ani mani nye wo tena bia se ni mu ana wodo ho ahye na wo twere no da nti afi ye wadin se mesom Nyankopon achen se mesom na afi etwam mempai bo be koso achen afi etwam masori kon me koni ye se metaye later afi we me nye late me kwa sorry ntem de bia wo ye late de bia bedu ona sofo ye wie ne sermon enye nyamsom papa de bia na de wa ye late enso wo kwa adwumam dia wo nye late obi ka se bejiska wo nye late wo ko pe bibia fro nipa wo nye late wo ko nyame fie dia no ye late woni nyina si inhira ho kwan so pese Awurade domwa afi ye wadwen se wo be kura ho na se wo yesa hwe imu do 9 no verse 14 no ekwa yo se na se wo fam ni hu yi meje no mema no so efi se woni midin oso frame na maje no so menni no betena ahohiehia mu meyi no na mehye no animonyam. Hallelujah. Amen. Afi Awurade se obesum ni yi a obehye animonyam mema wadi enkwatenten amen owuom pofrimu emma woso mema wadi enkwatenten amen na mema na hunu menkwatie. Hallelujah. Amen. Ye sum Awurade yi a Awurade be ye we nyina maye odofo
hwenia Yesu kra kan wo Yohane asempeti du yemu aduonu nso John chapter 10 verse 27 was say John 10 verse 27 was say mi nwan tie me ne na me nso minim won na wodi machi na mama won dankwa na wanyera na obi ntumi nhwim won emfiri me nsam meja wode won ma me no ye kese sene eno ma nyina nipa nyina tome nyina na obi ntumi nhwim won meja nsam meni meja eye baako hallelujah amen entino nyame som dia ma ne ye denu no eni se odo ho atwe rade ne sanse wode na ye odwan kobia entino was obi ntimi nhwim won obi ntimi ntuodo ya nipa bi keka ensafum ye Christian dia na nse me da na ja na honhom bi nim abeda kan no tum Christo ni mapa honhom bi ntimi na woda boni ni wabra boma honhom bi ani usutumi wasini ya wotew mu no wasocha de oyefa mami yemfa we ntwatwo 2 Timothy chapter 4 verse 18 afi wo hwe onyame bamba mo yankopon ye odwan kobia 2 Timothy chapter 4 verse 18 Timothy woman atosuni no etina yimudi nwotwe wase na Awurade beyimi afri boni nyina mu ka amen amen Awurade beyimi afri boni nyina mu amen na wagemi akọ ne soro ahenie mu amen ono na animonyam ewo no emresanten emfisanten maye nyina yusu sai amen Awurade beyimi afri boni nyina mu kadi machi Awurade beyimi afri boni nyina Awurade beyimi afri boni nyina mu Awurade beyimi afri boni nyina na wagemi akọ osoro ahenie mu na wagemi akọ osoro ahenie ono na animonyam wo no ono na animonyam wo no efiri sese kosida amen amen my empire and then twibe Awurade obetwia be wate Yanyankopon ye de wase pie wo Yesu Kristo de ma amen ye de wase waka wakoma mo asema kire se obi biara o de obeye tenabia eni dwan ko bia no obebo no ho ban afi me bompaye mo obi biara wo ma ne nsaso ene de wo pam aka ne bone wo sew se hunu mobo hu nyina mobo wo Yesu Kristo de ma amen pai bone said na wasemu yi ebetitu yade be modi bonye ni enya no fa ahodie ama won atiche enya fa ahodie wo Yesu Kristo de ma amen bi biara wo so wasem Awurade ma boshe mramu ma won nyina wo Yesu Kristo de ma amen wo Yesu di mu ne e bompaye amen Awurade ye de Awurade ase efi se obeye gan kobia fe nyina information centers na mode mo fidi atoto nyina no mo nsia mo afinhia pa fe Awurade nham nyina wo Yesu Kristo de ma amen Hello FM Juadani brother ne de baha Sophia Yaw Osei Owusu na temenka no me number ne 02081775530 02081775530 and 02